Efrititio Amamrani amani agana mamrani amani Asanteman mamrani efrititio Anunti na odose wa memenu abasi want na wa ema mamrani na mamrani efrititio Me kai muse so refi ukromu ina benya wira bedwase amamrani amani efrititi amparo Daasebre Amankona Diawuo II Berekum Manhene afei enananom bu nana eso se wugya Daasebre kwan emane kɔ ekura na nananom a edikan no wode amane bosu ekɔbɔ wo mu ne senti nananom de nhyehyɛ pa egu akwan mu ema da edikan a wode na Daasebre to mpam no Wojama nananom amanyofo abamom mpanimfo ene wa hokafo wode wose eye oyo eye ne saa pepepe kohwe Daasebre ene achi da na etosomienu no nso woja saa kwanya no edema nananom a ewo bono ene ahafo mantam nemu ena afi asafo a Daasebre edom eye Pentecost asafo nana eye ekosempie esare de shipreko a wodansa aso nana no Berekum man wofi wonchi efri asante asokore akokon Otumfou pokuware mreso odi kan penso jaman ko ene Dormaa kono mo santeman etowo mo so ewere eye jamanfo no ene domafo etowo so were ema wofa wonumum nti nsase ene mmia ne nkronkro bebre wo Asante Ekonjeye bo ma sogyafo ana asrafo ne kohwe wo man ne so ne duru baabi no no se da wo se me pemade hie ne bi wo kotena ho no kɔ asokore na okofa nipa ma wo kotena Berekum kohwe ho a enne edidi moa abedru Daasebre Amankona Diawuo so a wono eneye Berekum Manhene a wotwe pompon so si bibi kire ni wura Otumfou Osei Tutu ababio ewo manhia fikase mu ya wode no ekotena ho a wo hwe ho a besi saa bere yi a mfie du ntamuni nananom atonsa afre no wobesi bibi kire ye wura no eye mfimpino ene dumiensa besi mfimpino ene aduonomiensa mu a enne Daasebre Amankona Diawuo bafranentima wonententen so a ebredro se nananom eye nhyehyeye sefata edija wonde hye ekwan Adwa gospel hema mamra ya to twenie menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twenie saya to twenie da bia be ha ye ni mamra odosa wa memenu abase ya to twenie free samamra ifrititio mamra ya to twenie saya to twenie da bia be ha ye ni mamra ya to twenie na mamra nyina fritete wate oduma nkoma bode nyina wode amane ka wo ene amamra se ye fantna stasi so amamra wa ya to twena da bia be ye mobo enu nti wodosa wa memenu aba wase want na woda eme amamra nyira onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamra akwaje abasobode amamna fie wo Ghana yenu nti na Asante ne Otumfou Osei Tutu ababio Efrititi Media Productions yene yewra Asanteman wra Otumfou Osei Tutu ye de na ichire mu na yabo yetuhu akọ Berekum na Daasebre Amankona Diawuo otosomienu ye Berekum Manhene na kwankwaja no yenyina de ani akosam na yahwenia ebekoso enti obra ye betu anamon no menhia fikase mu na yeginen ye hwesenia ahyanya hodo eginegina ho na nipa eginegina
ne nyinaa ɛyɛ ɛdɔm a ebedi yewura na sɛ etu abebio pemsoɔ akyi na yakɔ na wakɔhyɛ ne dehyeɛ na adeɛ nyinaa Dr. Amankona Diawuo ɛnemunyam Efrititio Amamrani amani agana amamrani amani Asanteman amamrani efrititio Anunti na odose wa memenu abase want na wa ema amamrani na amamrani efrititio Me kai muse so refi ukromu ina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo Adwa gospel hima Mamra yanto twini menuanum da bia be ha ye pa Mamra yanto twini saya to twini da bia be ha ye hwese ne ahyen apie na toatoa so ya na hwa na akono ewo mo se ye ni abre na so ye di dom ene ye ade ye senti ye wura se Asanteman ye mohwie na ye nkona ye nua ya de nyina Daasebre Dr. Amankona Diawuo ye nkɔhye n'anim ne senti na hyɛn ahodo a APP ye nyina ye de ye ne akyire mu na ye kɔ dwumadi aboafo a asoyase a ye de ebremo eye Park Prestige Ventures Jasmo Agro Industries Gary and Omunkonkonti Sam ANF Glory Bricks and Tiles, home of quality bricks and tiles. Odosheto Odosewa Foundation and a boy chidom na yedi jumedi atwa Yeah, amamre efrititio. Yeso mu ye amamre nefrititi amparo. Yeah, amamre enwi apa. Yeso mu ye je mu ade bia be ye mo ba. Yeah, amamre ye tontwini. Ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma re ye. Yeah, odo se wa ba tampa. Amamenu aba, mami ye ma wa mbo. Yeah, kwa so aje wadwuma wata. Yeah, mamra yanto twini menuanum da bia be ha ye pa mamra yanto twini saya to twini da bia be ha ye ni yeah mamra odose wa memenu abase yanto twini free samamra ifrititio mamra yanto twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra yanto twini na mamra nyina fritite wate odumankuma bo ade nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wa ya to na mu ya hawie ya boni bia anim mu ya no ma boni bia anim se obi bobo no okogina kokama so a e wana taale a wo hye ana so obi ekọ de kreachi so a watale a hye eno na dead si enka so obi ekọ de kreachi ko eno na dead ma ewu sa asem bi esi enne ye wo Berekum Manhene Nana Amankona Diawuo ena nana kwa akura ni senti wo so Asanteman wo so misikadwa wo so ko bia Asante kotoko Otumfou Osei Tutu no enai na wo se enipa fitmase na ye ba ne beboa ema eye na efe nana no mo ko se edia na ba se tie jamasi a empintia na ba mo woti modemfo wo ono de wakumakum na nso meda wo ono de obi ansia na nso okum wo obi amani sika na nso de waye ankoana wo se won de ntia ne ka na nso na dwuma no obeya no wo di mirika afa ehyen abesi ho e de ye na Amankona Diawuo ekwo simpia sare abo otie fidie so na ehwai ya nkasa be mpreduasa enkaso ni wiase a kakwa ya bekon ono no nya adaje ma no matugu na pampam mo hwane obra wayim ne wan
nana na seven prediasa susu bibi kwa bi asante ne de hye no kuma se so ko man kwan ne na kwa cha sa de bra ne de hye no wono na sahwini akasa wote wono na seven prediasa oguafo jima ye boafo nana eno no wono na se wo kwa kura ama kro bi asante kotokwan ne nimdiafo nyansafo kinzo ma wiase nyina agina tumu wote hwe menkwai Berekum esan se Berekum asomesompa ni sentimation ni bonyam ye hye Berekum ni bonyama na ye kro bi asante kotokwan ne kinzo ma wiase nyina afa na dierem wose menkwai na mkobo chidom ena me na Asanteman ye kuku asante dia betu Berekum obebu se adenti na hye bebrebe ya ba ye de hye be se aduasan nan ya VIP ye de ba ye we chesa kro bi asante kotokwan ne wo be woso no ho e de ache na Amankona Diawuo ne doma mna wu se wo soma Asanteman a no osom ne sompa enu ti ne adua no we nkonkoda kro bi asante kotokwan no a na sia ne sha na se ne cars convoy e be se aduanan e no de ba weye ni monyam sha Asante Hene Otumfou Osei Tutu danso ja wode se binim de ne nyansa ayetene wode kura na duha wonde asum ni tu sika mpa so a e ma ne nyansa wono wo hye nyansa mpaboa wonde wiase hwehwe no esanse wode na gina pampa so waye ne te sase bempeduasa e hyen ya wo hye baabia wone ne se bempeduasa wama na yete se franka atwetwe amna koso ama Asanteman Ghana man eni wiase nyina hu enu tie ne je wo Berekum anoma na kotoko o se ewia bi efi bi na kwawia bi e wo Berekum na nso ene dia enu tie ne ehia se ba kofo ye mwade wa bia Asante kotoko ne wona mpaso oba no oba so oba di pum oba na kokoduro so oba ni nyansa so oba ni tumi so enu tie ne je wo Berekum anoma na ye ba be bo Berekum man ama wo mo aye na Amankona Diawuo na yi ni Dote Yie ya ye be nti ena kumase manyina ya bokumase ena ya bechichi kumase e wo Berekum esanse wa sompo abi Asante wa som ne sompa wa se hwe ya ti ho amede mentem ho minimum amre minim de fititi eba enti nakoso sadia bible kan no wo se ye ni de nyame no ye be som ne dada na Amankona Diawuo woni mama mre wo sambe wo se wo bakoso sompo abi Asante kotoko ne esanse tete de no a ensesan sinade na ye hwe ni mo se puno man ya wo mo nyina som Asante nde wo mo nua da fom no de na ye nhwehwe enfree wo nua no ma wo ne wo mo te sampese so yo enade ese wo mo hu sabi obra pagya ni rakwai wo ma hu sa kotoko hene ye kane a sabi wudi na chi a wo nyira da biara da eni ntimi ni mu se nkroto mama hodo ya fesa ya bo mama hene no wo mo nyina ni so mu reba enti o mnyira do mani manyam o mani do ma ho fama e beta adwuma di achi na me gidi so bia ni won obe ni wafi mu obia ni won mo beda ne ho se be kwa me tuate no obia ni won beda ne no amane ko CPP no ate no na mo mbeka mu sie fu ba ko mu ade no mo do be bodom na makotokwan ni mu aye du na akire se gono ma ye ne de ade a na wo se ne ye hu gono ahosuo e wo awam ai bakasa bisa me de Asante samia me da mamra ye me de bidi de abura so hima nana de binko ne de entia de wo kom han se e betayo rachi amana be peja se de yewra wanyan ready ani ami tna he je de ma me afie chiwo na Asante hima e de race course gra so amene banti ashabisa na se na yewra be ya de fefente se nyam shente sa sentiment nase o sam smith domni na e Berekum e betayo rachi if you bana so compare do obi a ensuo kura e betumi a chae den ama manfo e den eni bia me ti se na wo kusame na ye wura Berekum ha wo ba na sabo wo fita o messing o ahemfo ahemfo bebre o san wo dwamanfo bebre na ntwenanfo race course dwomfo mati dwomfo e wo se yin na ye betayo rachi na media ye rebe di no etumi fa ne tuma pa ye den efra na de no nyam hye e Berekum man e sama Asanteman so e no nyam hye na awiase ya race course fo ni na ya my bus ba mati go fo ni na so bus ba kasa dom a ya be pie Berekum ko duam na ene de e se wani e se se e ka best ba ku ma ku be duanan ene le wo ko duam etina Berekum man ene de wate de ene de wate de ene musu me chewa na musu no wa ha be tame ma me echa sa be tame wura to achi ya
take the pump. I'm a net. Come. Yeah, mamra. Yanto Junior, Minianum Debia Behaya Pa. Mamra. Yanto Junior, Sayato Junior, Debia Behaya. Yeah, mamra. Odosa wa memen we abase Yanto Junior, free Samamre, free Titio. Mamra. Yanto Junior, Sayato Junior, Debia Behaya. Mamra Yanto Junior, Namamre, in every Tete Wate. Oduma kuma body, you know what the Amandia Kawo, and the Amamre say, Yafant Nastasi so. Amamre wa ya tokina da bia be ya mobo anu nti wodosa wa memeni aba wase want na woda emi amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asante ne Otumfou Osei Tutu II wo bo odosa from my praying Muda, who could say the best year of most and the Yanaka of Grammy Muda, neighbor who you do for him for you, can be found. What did I do? I don't know what you are. I don't know any jump here with you. And yes, yes, the energy.